For your catcher must say a brief NYANSAPO, a bet yes, a mantam a hood would fin mantam na, Yanu Yeniguso, a Mushia, Yijinea, and Yansam Petrus, or Sha, or by him may ya, what Tisse Kuma will be ye, and Nana Ama Ayensua Saara, what also means, one no any Tisse Kuma, where Denkyira, by Hemaa, a Mambreni, a Mania, or Danny Dino, a Mumu say, Ampa, I didn't remember your known, a man so it to me, a yubipa, Nana Ama Ayensua Saara, my refi, so one. Kasa ni grandmother ne nana ne friend se nana adwa Saara na otoso mienu ono ena ofiri ho a obedi na de wa afi apem ahankono aduokono emiensa no mu a oguso na odi ade de besi ne ya enye asempetwe nana ma Ayensua Saara otoso miensa eye oman Hemaa ewo Denkyira traditional area ewo mfimfin emantamu a edwokwa ene ewo no wo afi apem ahankono aduoso no mu a edin ede ma nankasa ene Doris Teresa nana eno ni dia yede ema no na hini ebeto no ena waba benya nana ama Ayensua Saara ene woda mamre ene amane edi ewo ha enye asem kotwa emawe mfise ne Ghana Commercial Bank ye obayi wodi dwumadi a wo campaignfo a wono ewo ho University of Cape Coast or J na disua bi ewo hono emawe mfise Takoradi Polytechnic eno nso saa wokoje adisua wo afia pema hankro edi wotwe enkono no mu eba business studies ya wokobo degree ewo University of Cape Coast and also Bachelor of Commerce and also enye asempetwa waye wa ba sebe bikuko dro na onim de eba ahenie mu ni ade a afedie kanse board no nso no bebre watenatena so a wadi dwumadie ede eboa ema enema ekonkan ma remfi se researcher ewo Central Region Traditional Council no eno nso no emre bi okoye adwuma ho no ma na onye nipa ketwa kora ewo ho ene ono na amamre ne amane woda na di ewo mfimfin mantem Oma yenhwe ede me ekoso no kakra Yamia besia gona prede